afi no wie no akwa photo shoot wo kwan no ho mani betu yawa oyiwa enen foni a obetwa ne fie ha no ayiwa no na djuma asore ayiwa 05 ayiwa was ye na djuma asore sister Sandy be a guy o say men kan che o say nyame enhirawo amen oso do papa ba multimedia chese mekasa busua ni nyina gimatum preko pa enye easy mi yayewa sinchen Shadrack odrome kra chen bibia why Shadrack Kofi Hassan ode Shadrack no odrome chen bibia listo wa kwadwo fojo awana be ha me so odome pa na kumom na ayewa we ya no ye no kwa ni kwani no ope masem chen bibia ope masem enkrata na ye se free wani mu no abna ye fast na male text form na fi agbebe heba center ye konkrata ni Shadrack me da se ni akwanya yi na me na mama akwanya okay CJ me da se pa nti no mesha se oda obokrata ni muni ma Kofi Hassan o de Shadrack nti na ma launch na bro food ni dia ma me da se pa na memfa de mekra de mamekwa mamfa daily graphic e hyase ma na CJ we de minim so wadi mu nkomo ni pension ya posifo atwom na CJ mayemo police fo abaso o mayade papa ntine wo Omayade pa na me hwehwa me do da bokrat every 10 akodu be say 15 me say na we dey na bai but fatu ma me da say na wo hwa say ya ehho asem da ha ene sadia ho hyehyɛ tie omanim na ya me ya say okay say ya chi omu say ya omu ye suspect wo ho nti wo say court na so na odi asem ni nyina wi ansa na ye behunu say kwadu ade abom no ye sa pepepe ne tie san so omanim na ya na ya katakata no ya na ena ma chebo no nti asie wo mu no ho asem da hantimi nkomo bebre na ena wo hwa han so asanyam ya adom efie da bai meme dade ne kwasia da ena Christian achu na busua etina se wo State House aboboa no na omaya branch na ye na daily graphic e kyerese ye Black Stars players no womo ebe mese achu eye no mutumi emma ne nyina no eye enhyehye bia ekoso ene sede adwumadie no etie na omo kyerese mamenkɔ hɔ na memmomu yie entu shema Black Stars members womu no nyame eyadoma nanka obi ehwe anim se womo ebehwe na womakɔ nyina kopiem na Christian achobusua womakakɔm no mayie amomo yakɔ ene hyeden kese pa nanso wohwemu a ekame se 25 man squad na coach Chris Hilton ato nsafrom ni nyina no womo nyina no womo ehwe se 2023 Africa Cup of Nations qualifiers ni Angola ekɔbɔ no March 23rd ewo Kumase no womo nyina no womo hwe se omo ebeba ebepie mu ewo hase na aye akansie no etimi akoso ntie ho ahoboa ene ho hyehye no ena daily graphic edi sanche mu we no eba ena wo hwe kratafa so a etoso aduonu a ebo amane na asema eka no sije se yese ukọ Bolgatanga High Court 2 no na no fieda ena court ahye se ohene bi ono ewo honom ena eye secretary edema anananoma atena nkonya wo honom no court atom for contempt adan ya omo yo madwen senka omo kɔ bribe judge ne wo no etena dwam enti nipa mi no court ache omo for contempt no ye papa nab nyakora manti wono bare hene na secretary edema paramount no Richard Sunday Imbil na kwadu no echese na mo na omo yeso omuto na entwa yie nti adamaso ma omo kra ne na ye omadom ye salo yafo be se dumienu na omakɔ a wo so ekotena ekodi wo masem akɔte wo masem so akɔ kama omo client no ene kogire mu pa chewa mekɔ wi akire no court no yesenka na omo hwɛ se court no enfom konkotum sanse de anim guase beba nti de court ye nyina no so amoma sign bond kyerɛ sɛ abosumi nsia omo beda suban papa di nti nyese a lawyer fo be se dumie no kogire mu kɔ pa chew de a enka wo hini kane ne tutwi ye pa eno ho asɛm eda ye daily graphic de bokata ne fatu so adio no me patcho won saka nti mu nyina no wo hanma obetumi akenkan bi enti bare hene nab nyakora manti ene secretary edema paramount Richard Sunday womo na womo ho kan ya anka na no fieda nyame ene womo ho afofia anka mutiteye eno ho asɛm ewo de bokrata daily graphic
anim na woba daily guide ha say ya say Dr. Afriye Akoto menkɔ ne krata fa to so edubako Dr. Afriye Akoto na omo kyese one Ghana for bekasa e dia for man no esi kasam ne ntoto ye ho na wohwemu a no no ne soafo a wo hwe enuane ne kwadwuma eso e wo Ghana ha sei na ene obani bosme de to so dumi ensan ya e wo University of Professional Studies e won kran ha UPSC wo kɔ no na wakɔ na ɔkɔ deliver speech na and was the future of the economy of Ghana. Enti papa free aso ye hono no so ope president adie no awia no mienu na dwumade no ebekɔ so na wo hwa nsɛm ɔde betu dwa no ɔbɛkasa ahyɛ kwan pa ɔman no betumi aboa atoto kuadwuma ama kuadwuma gina yie na ɛno no abɛbɔchi dɔma ma ɔman no sikasɛm ɛno ho nsɛm bi no de kɔ akɔto dwa ne nti no ɛyɛ awia no mienu pɛpɛpɛ wobɛnya akwanya na wakɔ UPS honom na wakɔkɔhwɛ sɛ de nsɛm no de betu dwa fa nyɛ sanso ne ɛsi ɛwɔ ha yi anwuma no nsia kase boye de mu nkyɛ mu nyina ɛbɛbrɛ wo na katafeto so nsia wo daily guide mu ano Nigeria ni abrante bi ono anya 24 years efie aduonu nan ɛna yɛ kasa yi ɛna before ati wo mo National Intelligence Bureau wo mate wo mo ne kwadu ne sɛ ababawa bi a yɛfrɛ no Patience ɛne ewe de kan na nka medi me name pa o Patience Agukwe ono ena abrantie yi ahwe reye nim akyeche ne sade agu na kyechim ne kon akun ya ewo eye twumasiwa memorial clinic no ewo nkran ha sei no eho no di sa adwuma no mo kyesa baba wai na eba no eye clinic konom no musika o mo didi etoto nyoma edi dwuma na wo nana ehyentie na obi kɔ no wagye sika no wode ato no ade nti wo mo kyesa opon adwuma ena abrantie Gideon Vitalisi so wo mo kyesa ono no best 2021 no ba Ghana na oba ye krompo do koye adwuma kakra no mo pam no sanso no ekrofo na obi ni mo kwan otumi fa akire bebo wura mu akokɔkye ababa wai etinchim ne nsa egiye na de nam so krompa na before ho komu no ene sɛ ɔkɔ chinchim ge yi sa kunu wie no ene ɔne ge ɔde ge ne number esende abusuafo message sɛ ɔgye sika 20,000 Ghana cedis nja sai sɛ kidnap no ena before de ɔm ho agi mu ntie mu ano ena ɔm kɔkye abranche sɛ weso odwane kɔhye kofodua ɔm atumi adi akira kɔhwe na kira kwan akye no ɛho asɛm ɛwɔ daily guide abɔkreta yi ne fa ɛtɔso ensia enkyemu ni nyina ɛwɔ ha na mede wo ɛkɔ the find the abɔkreta mu sije wo hwɛ ha se ya wɔsoafo no hwɛ ngumasua ho sɛm so ɛyɛ doctor ya ɔsɛe adutwum na wɔkyerɛ sɛ ɛba no senior high schools and to aso schools ahodo a yɛma no ɛkɔ ɛna ɛyɛ technical and vocational training ɛyɛ institutes ahodo no a wɔsɛ bi mu mmɔmɔden kora sese no deɛ mpanyifo de bɛkyerɛ sɛ ɛyɛ woyɛ panyin a woyɛ headmaster na woda senior high school bia no anasa woda TV school bia no na mo mmɔmɔden na bia nkwara bɛkɔ akɔtwe nsɔhwɛ bɛba na deɛ ɔmo ntumi antwa krompo amro 10% a wɔsɛ sɛ wɔnhwɛ sɛ school no ɔmo close school no ɔmo close ne so ɔmo bɛyi mu nkwada no akyɛ ɔmo agu schools ahodo ɛwɔ hɔ no ma ɔmo ɛbɔ mɔden no wɔn bɛkyɛ ɔmo de ɔmo agu saa schools no so ɛno ɛho asɛm ɛwɔ the fan da bɔ kreta ɛmo ɔde nkyɛmu aba afi bia nhyɛ mu di ayɛ na Charles ɛna TV ɛtefo no ɛyɛ no ɔmo yɛ nanom memenda ne ne kwɛsɛ da ntiemu ɛhɔ na doctor yɛ ɔsɛ adutwu ɛde nsɛm wei ɛkɔ to dwa eti ɛno so ho asɛm ɛwɔ the fan da bɔ kreta yi mu na me the Ghanaian Times ɛna ɛbɛwie na sɛ ɛgya ɛyɛ nyina yɛ nim asɛm dada ɛsɛ aso yɛ hwɛ apɔmuden ho nsɛm so da no memenda ɛna ɛbɛto dwa sɛ ntobro ɛna emubuo polio measles ɛna tetanus mpane a yɛkɔ wo yɛ ma no wayaresa bia wɔse yɛde bobɔ wɔ mo na nkɔdo no nya ahoɔde ne yadeɛ bi ameto mo kwan mu no enu no ho akwatwe bɛbra bosumi num nie na ɛho asɛm na wɔtwetwa mu ba yɛ dendenden ɛma ɔsoafo na nkasa kwakwa agimama no bɛka ho asɛm no atwa mampane so kɔ mmarahyɛ bɛdwa fie ɛde ɔma ne tebea yɛ wɔ mu kɔto dwa no wɔsan so kɔka ho asɛm agyebo da no memenda gya nya bɛduru yɛ enu ni bia ba empane ni bia ba enti de mpanyefo kyɛ ne sɛ Ghana Health Service bɛhyɛseɛ na ɔma yɛ distribution no enti mu no nkitahudie bi ebɛfrɛkye bɛba bia no yɛdi mu amane ɛbɛma ɛna World Health Organization so ɛna ba bɛtai Ghana chi ɛfa ɛyɛ asikyire yadeɛ kwan a yɛbɛfa so ate so ɛna yɛbɛbɔ yɛ ho ban so afiri yadeɛ no World Health Organization aba mu ɔmo ba bɛtai Ghana chi ɛwɔ saa kwan no so nti CJ da bɔkrata yɛ amensa kan yɛ no emu amane bi ɛna mede ama wo no